manson egu adwuma no wasantema sente be ya ajimje no mfa ne ho nyem abusuya ya kan fo mizo ana 5G adiamao ana wiye sane wada no ayo no nyina fa kontu nya bia ebeboa wo pa buba bi fago bo na hoɔden no samra biem wo kwota na so apatrapa new site a ɛwɔ na Dr. Abe wo so wo yade na ba bia duru bia fabra nyamenti wo ba hadiamao edin ne ye FIDO Fido bosia boye hunsi hu da kuma bi eye Fido ate afezo so krampo no ye kanfo dia ma o silent night guest house papa ya obetumi adama ho atɔ ensonkro nsuo ni dede ni ade bia me hawa dwene eye silent night guest house ebere pam ya de wonom nyina ho nsampa ebetu dwam wo hunu bi anuano mienu ayagye adwa bekenkan semi ana ya wo awie yi eye me akosia aje wa kwade boaten mene menua nana ya bo malibia boga ensemni abzafo ya hyase de afro ma ya pam de ho nsensem no ye de mo call na yakwa kodi nkomo kakra e wa homa no so public accounts committee mpenimfo ahye wo masetena se e wo mrase wegefie mama no tua so mo ye atena ye bia wo mrase wegefie mu a wo mo di wo mani edi aban enwuma ene aban atena ya hodo wo mo adwuma ye achi na bia akoma aban de be ma wo mo no wo mo di wo mani edi achi sesika e de ma mo na adwuma e wo se mo ye na mo de kokoye ya na no masetena wo ma hyase no na osofo a ohwe meya pom de no ho nsensem so opani kwakwa adwuma manu na no ada wo mo sama ne se ne wo mre na adwuma atena ye no aye na so ye na ye ene nnwuma e hyehye na se wo ma ye no wo mo enfo mani eni wo mo adwuma ye chi honom ene wo mo kobusa papa isa nyem bia Health Insurance Authority mpenimfo kasai ene wo de hospitals ya e wo mamu titiru ene hospitals ya enhye aban ase na papa ne kokyere so enye kakese bia wo matuatua kano ama na kai be bosome be enan pe ya we ne nhyeda nye kakese bia e wo samanfo ha wo mani wo ho ne ba ne seye no ene abusan ye ntete a ye tete ene se sa asem a papa ne kokaye no enye sa na tie ema private hospitals no edwalai wo ho na abusan kwa ma no so na opani buache eye donko ya ohwani amansa din komo ema private health providers association ku no ye ne omo enkodi nkomo wei private hospitals e wo Ghana asei wo muku wono ene kasa de ma wu mu ye ne nkodi nkomo Mr. Donko ya official pa afin koma tu eminia me yiri sa ho ye nyame adom ye won kwan die na ye ho ya ye de radiase na Mr. Donko health minister says wo mo nhyeda ne mo ka bia na asem ha mani na aban demoka yese say 4 months pe eka na aka mu a asem ha mani yese ye de health insurance kura ba mo se munyi na de na mo yesa meni amedase na machia Ghana mane asanteman is rather unfortunate say your papa no ekasa bi ye benye bi mu bi aka say ankoyi kakra sa na enye no kreda asabo kan no kure bi enim yempese ye betu futuro egu Ghana fo ani na nka yesi yenkasa because asemi ya ka ne omo ya na omo ye wo ma na ba bedi etro kakra fam atu futuro na ase yen na yen kan kure but junior edukure wumnie unti obika for me last year ebe kan na me no kasai 4 months unti obika from April last year ebe kan ne ameno kasai 4 months. What is he talking about? It's a simple question I want to ask. We as directors and CEOs, ayeda arasabiano. Sebi yebusuanfo ene yetumayefo omyetumamayen. Sa yetumayefo no so wabusuanfo emma erene ma omhwe wom. Enti so yebapa yi say every May ebeka ne awate office. Se yintua ne car akobeka na otumana ana akobetuna na sana yewom obi a oyeduma ma private facility bia back from April for me ebeka ne onye salary in Twaneka obi a yaje nedro ayeduma Kumasi ye the last one pharmacy for ka o de to be for to be for ka o de weka minua yentimi ntua kai edrum pass ye de be adwuma sesia minua be ma ye nya pimpo nya adwuma cause ka twa ye ho sia ma ofre obi a oma odo na Mr. Donko edie pa na bema minister mufi se wakwakotwa ntro saa ede ache public accounts committee for musa no
Mwamu Musa ya papa minister. Na sa papa yi papa me in fact me se minister one on one ya tron kata sa as episode sia onsia wo. Oni obama wo uni obi sia ono kasa de onsia wo. Sa efutu na ye tuku ye ni wo kana ha na eje fe. O ma ye nyai. Ana motete sa. Ya o kasem say ya. Na o ma all the pharmaceutical companies in say yen and ye tray ka ana yen pese bitu moka. O ma adumayefo doctors any nurses any ayi omo ediomoka taxes set for dairy for omo nyina fasa obia fasa yisika na beka yansa ana yen nti omoka but anya no kure aye trusem enti se mo ba ne day se waka mama nse nyina te se ye tua moka na 4 months pe na aka mu no mo yen day minu yankata ba enkata ba bonten abeche papa ne say o se bi asem moka no on sign anya no kure o say of say yampa almost one facility one Ghana had even including government. So much about for the but me, I'm telling him, including government say, why no more trying to ABC me, ABC June, ABC July, why don't you be Ghana? ABC that. Much try to me, I see April. Is it in a few American I see room and then you won't put and you will need post up because that's a way. Now, yet, it's a baby as well. What go to a cap for a 9 I look at him. And then look at na Mr. Donko e kana ye ka ho asem te se bia se me wo Mr. Donko ya me no ka sei se wo hospital e ka no wonko ano like e ka na te say e 2000 e 3000 e say me ko meka se enu man confident ko he ni omo submit last month amedeko I mean, come make me old currency close to about 7 billion. Me come there. 7 billion old currency. Because if you submit the claims, maybe you be 100,000 from May April. I can say how many months? It won't be how many months now? The came. From April, I became in Jamaica. Na just say 9-10 months, me boy. Exactly. It will make them say 4 months around Jamaica. Obiti February next year, next month, 1 year, Unjanaka. Next month, 1 good year, Unjanaka. Usi or the Niparaka for 4 months. Or the car more trying to be in Jack. O Cathedral in free. A drug work or Swamo, Niska, and Jojo. Facility Nego. Now I go rounds to other facilities of private. No attendance, any because a drawing Dr. Jai, nurse Nico, nurse Apostle 9, Apostle Num, in Trianica, which I call facilities were empty. Obeying tomorrow, easy to vote Dominicania, sent to vote the court. That's the prime on the drew. Now, because Casama, ya come to a me. What's all the Apostle 9? Okoti Bangalore, and then because I bang for be questions, some. CEOs are Yatibimuka, Atibimutan, Atibimutasi, the big channel, even facility. Mr. Donko. What are you saying? Na unsa mo de krata ba say e na mechanic do a do so ntino monye health insurance biwa mo ka so bi de health insurance be ba mo hospital bi ano mo be pa mo ya no na den na mo sa start ye because ni pa de mo ka ontua na se mo se gibi gumu biu adai se ne mo amoso mo ka obi minia ye ka ho biu na aduma na se sitie no se wunu ya ba ayansa bia na owu a in fact otimi hwe ni panim se onwu se ni panim question to oni onwu okweso asa pedi da hwe no o da se eti duma no akoye se ehumo bro ye gidi pankwa bibi enu ti kwa ne ti bia mi se enu ti no omu fie no enuti omu fie no was ana won so se bio ewo adwuma o ma se beku eti wo hwa ubufua se onje a obi aba ambulance na ba nipa yiwu eti be pa so onko na otimi it's so difficult so be ni pa se onwo otimi nye onyame so otimi a otimi nye but adwuma ana ye ya Ghana ha adwuma na ye na emra ana ye ye de ye omra na say 4 weeks minimum claims about 4 weeks obetu ameka when the man transfer ka say okay
4 weeks me gba claims ntini me 90 days yo ya atiase 90 days so a over kana ma ozo so a o se mara say nipa ko wasa bia e free wo so untwa meka endu mo koso wa untum enyema esai wa emfa ho the only thing I say because of politics into ba no meka nya ope na okọ obi enso obi ambo obi na ohwe ntino na okọ me ameka say what to me see me ntino meka na hey man ka say ye put hey mo kwase the facility nim na ekoso what kind of attitude with us why are you doing this to ourselves as Ghanaians Mr. Donko Dabai Mr. Donko Dabai na mo democrata no unza ose mo democrata bi ba Dabai na mo deba ena kosi enwumre a meka ni subi no wo sa meka Mate ye say upon say asemo ka no ene no kwe enwumre mesafro me da se why me da se ba Obviously, Mr. Boache Donko ene kasadema private hospitals ya ewo Ghana hanyina ya omode health insurance ye adwuma eno mo chese health minister kokwa adwuma menu we twantro kese pa emro kopi public accounts committee mpenimfo animu no ye kwansan foforo mu nanu adana ndisi amanyoko no bi moto ho sa nyame ya domo a won ma hyamara ne na ma ebosun de tosun sia ayero soa no mo de won ma bato hyehye so won mo pepa se won mo tumi to frank adama amanyoko no ena femra hyebedwa adie na sikadwetwe dia won mo twa to wo se tie nie 500,000 Ghana cedis eno aye presidential filing fee ya wonia waboa wo ho abisa woto se wo betumi atu frank adama amanyoko no wo betua na eno na no pe wade achia bia adwumadie so a wo ma hye yodubo achetena na dwamu no wone panyipa ba ko ya sebere wono so hwa animu se wo betumi atu frank adama ndc amanyoko no yewura kodwobo nsu na papai emre bia atwamu no ye kumase meyo ene adwumade obebo obi pa ana wo kire mu se wono de waboa no ho se won de eyire so paso amanyoko no wo bebo modere se obetu frank ane bi dia ma wonom enti sika won mo hwa animu se won famra no won de obetumi atua na momu no ade ba ko ye no wanwane se amanyoko a won matena opposition ya kyesa na ne so kura poro ye won yehia musika ho den na sika twitwi di kyesa na mpanyufo agye no ano ya akwakoye den nam so ntin wo akoto asra sanka ndc amanyoko no mpanyufo betumi aye ho bibia anka beboa pa mankaye bia wo msoso ewo pepa se wo mutu frank adama amanyoko no wo msoso atumi abeprebi for a social democratic party like the NDC, you can assume in the sense, Ghana, no more eating, a Juma eating, second system, it should be dear. I the now, Mr. Bishop Sermon and Titi, party in phone say, party minister, I did the chair the trial commission by election, no constituency beyond the social party, 276 constituencies now. Omuba year, the friends say, the Tax Commission, now. So it is each constituency crying at the Nipa 10 number 5 grand an amount of people that is going to see Kana homogeneous. A more detail, a few more days, so that electoral securing a Muslim record electoral commission. No NDC for you. Then I'll be to me. Why not? Oh, you go so easy. I go super. Let me see you. So you go for a time and super numb from electoral college. I will form a formula. Anybody can decide to do anything, but you go I was your way, Panyepa, ya one can now your commander, your no cray. Was a running was saying, Yamea Domua. What about Frank Adama and this Yamayoko? Your Rakojo Buns. Abusia yeguso Sompa 93.1 FM ye wi pram to brekase na nsa no bia wo bia no yeguso edema star bia no wadwenche no nsusu ye febeka en wa bra o ka wo social media platforms a wodo nyina so oko Facebook wa ai Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wodo wadwenche na nsusu no mototo no yeguso a ye bekase no mamo no ye bekenkan na oko YouTube wa ai Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu no wodo bia wodo yeguso a ye bekase no mamo no ye bekenkan ye ka mo se ye kase free Sompa 93.1
88.1 FM so Kumasi no ebebum fumpa na twa pesa dada no ho yachia akofa Sompa 98.9 FM so sunyan ene ne nkwado yento akase no so mamne yemfam free ndisi amanjuko na tena ye na yemfam nkwa ho ne ne ho nsensem na operimpa oda ECG adwuma no wa santimantama no sre Ashanti Regional Minister Yera Simon Osemensa se ECG adwuma na wa santimantama no manso egu adwuma no ntebe ya Ashanti Regional Minister mfa no hunyim na manso nketen bia ema ECG for entimi ntretre omo abasam ene wo madwuma mu asantemantama no emfiri ono mo ntimo ensoma santeman ye o de sansemi tudwa wabra na no brada asantemantam so afo Yera Simon Osemensa eye se wo tumpasa na ni wahwe atena hodo a e wa asantemantama se ne wo madwuma ye esi ekropa ene moa ono susu betimi dia bo Musa Ashanti Regional Minister hona panimpai e dia desire to Ashanti Regional Minister nim se kobasa bia wo mo ekwa akosi wo mu po kra wo ba bia obehwana kwabrani bia sori esimasa ase so eno ho manso wo mo betwe no enya asem ketoa nti wo sra Ashanti Regional Minister se wa mamu a ECG adwuma wa santimantama se no eya ye dene e dia ma wonum engineer David Asamoah ne nsemo de to asantimantam so afo animuni they say a dedicated line among project net costing so much millions of pounds and years after that. Oh, na we yaba asase this am be trans ya stop project no e be ko hu animu echire san the time we be san be to project no so na price na san san ade no so ye time bound be a world bank amaye ska sem fanya adwuma within 18 months 18 months na so ni entimi anye adwuma ne pe ska no back to chest na ke say aka sanu mo we na edi enya pa o kwa da regions a e wo ho bente sa ha de echi say bibia yes compensation minim the way as our word compensation if you buy but bibia be say bia no bia be gina say compensation to when the be serew say obebo en wo sa akwan ye kan say ye no kekere bia ye be ko na na so ne ya kosere no na de say every quarter bia na ko brief no ne esi to no so kwa na ke say ye dia kinani na ne omo ye ne haye because ye ni abrese ye pese Ashanti region ejina unique e electricity ba ko other regions a bus can ejina so a ye second to none isi di anka se di dance se e di animu na no ne pese isimu kinana ye kura ni etimi aye no ye de kwa ani ti besere o wo sa kwa ani so e na de other thing so e no de wa sha ase kura ye enkrofo mu sisi dan ene eyi wo ye towers na se ye ba be sanwe wo mu a ye do dry season ye suro pa ba ko ye bushfire ene ye suro pa because afibia no edi enya obehu na obi di bibia ko si be bi na ja atom na ba affect e be affect ya affect sentiment nyina it's a time wa obenya wo de ba repair no na kete nipa na da sumbe 7 days 1 week enya adepa nti ho nso de ye no ahase but ye de bebre beba ni sese ejurigu ni ejuregu esi akokko ma no che ho na am se so afa on nse ya adwuma ni ayefepa Abuzianti we penimpa oda ECG adwuma no wa santimantama se engineer David Asamoah ene yete se odina desre eto Ashanti Regional Minister nimu no Frafin Pimiano don't so de Banuano ya wapa Kejetia. Dubai won to man Bushaba Pemo ne won sansam aqua de Japa. And Camilla Secretary Dubai no the idea dia sabia nan samfofro and apempan shoba. Enyan sure ye beto e beira for one more. Now one can ya won some and want to chima. And now no crampo dear quate sir a jerifono a shum cabi nedru woman in a 1 meter. Ya one would do Juma I will Kejetia Dubai. Na anana nansa ana sabo ball so ba ye se wo Kejetia Dubai hono mu a abusua kane a ho sansam kro ya aka obi amadwerefo dodo no ahyase a wo mototo store mu sansa nkane no a wo mode ba no meche light bill no wo mu ntimi ntwia na eno na adwerefo bi a wo mu de dwa e wo Kumasi Kejetia Dubai ho ebi mo kire se yewura nana prempa ya wo no yetechena ni a Kejetia Traders Association wo di ani mo no papa no wanim hu bi se wakwachena ba bia na wotu na no mutuo aka se wanim hu bi die ntia ama na ba na sa na oboa
Yansin who and I'm so I'm a non of power dear chia be a jumedia shono. Wama your dubu a chin or chip a pay for any a Sompa and will be sabisan and someone watch them say a boy now Ramukrampo no Kejetia hono. Your management ya womo shot to Yoma ewo. And ti womo can who be and I'm a nay. Kejetia ka dane den nyina say bunkam na wono krampo no senka wono matimi atua ka no amobi amita anka na som krampo adwono na na prampa asem okan no moma yenti management ne ye announcement ama omo de ka no omo to bidiem na traders na voluntary so obi won so a wono 20 mintua nto so atom we won so obi omo be rent shop no especially omo wo canteen section hono and to bitimi tua 1007 bitimi tua 2005 nti won say na accumulated bill ebi a or outstanding bill be 20,000 25,000 but obi rent shop no na ohwe ne turnover m1 na but mti be bre ho no ma bitimi aka say aba be bad debt ama management because nipa no on side electricity there are even official reports state institutions are or my reporter if not for political expedience I said now Kejetia are shutting it down insurance covenue last year me raised these issues traders no the barely traders because omuntimi renew insurance all because fire certificates so any fire certificate head an insurance company no fire certificate as a Ghana National Fire Service be inspected fast no and you safe because one everything after Ghana National Fire Service all because someone say Kejetia per the original design according to fire service per the original design no oma alter on say omo be create extra shops be e kan ho and omo modify no fire service work as company no fa remodified plan Embra 2 couplings a work Kejetia currently and Ghana National Fire Service there no and like I was away to the Kejetia Traders Association. Nana Prampani attendant canon Naya Kwamano so Nayane Kumasi City Market. Customer for Quadin Como or Quadu Gemfi. Naya Besana Sassia and Wankasa Kejetia Wamhow and say. You're a official pa. I don't come to you in a minute. Says I can't tell your man walk or dear. I do run. Yeah, sorry. Maybe why na can pa from. A mamma in Camis away says I can't tell how pa. I want to say. So, Namindi can in Chiao, Namin Chia, what you for Nafi, Kumasi City Market traders. Get the phone in an so Mechia or Muson, Mechia, Kumasi City Market management and a border. So, Namini, how a far and Namkania and Samano. Aquacoya and Samoa, again before Abon, so business, Yenya and the Puma Sidere. The 50 brass I do a share at Yeron. Sabi, a little dear, Omutu, Omo, see or so more at the Bifano, I will get your Hanom. Then you mean can't ya how are you home? I will bra you or more a free. It is a new meaning I bet yet to say the subject obey of engineer. But I say overshading pie do a chain or more a year. And see a besiner, the tear and not represent some worker. Say a binoma to 2 or more idiom. Ama a year so for being so a currency or more to do to almost also a more. That's how can say, yeah, one more a candy, yeah, one more ADD at the phone animal. And to me, I'm at the phone, you do and pompons. And before you hope you get idea, and that's so attention, the near the cocoon, yeah, yes, na yes, say management and the board, one more a big kick and one more, now one more a big and more. Now, I never be to say, and your Munkania, Sika, you fear our and how to think a gay atwa pansam say a nipa I did gay also I wouldn't have a jabber you want to be a Juma Ewu. You bet me every animal in a quantum our film. Now, my botaya, a year Igano. And one more will be gay is see our more Emma Igano. You bet me atwaso. Now, I hear a bit with the problem. Ghana form one more a gay as I ever shall study. Omubedi di atem akase na Ghana for pa de agin bai any cry ya de kama ama yen na yentini ehwesu yi a ama igano de bia na ho nsem eda aboti It is a no
Moses say management na bi mo ka ho bi wo mo hyehye ase na amankane ya no eda no da nyina light no bo na kwasoro na ya ba me ka say mu no me ka sa fa na prempe ene na panfo a ebe wo mo atu wo mo si ho o ma ba patako jeko ebe wo mo bo ewo edwayi imu se ene na prempe ebe tena bonten ebe ka say sika bi for pia na no ho enwanwa efisɛ yɛn agadifo a yɛwɔ dwa mu deɛ nti a ɛnam soɔ no a yɛsɔreɛ ma yɛka yɛ ho bɔɔ mu a yɛde sɛ kuro yɛbaa yɛ nyinaa ɛne sɛ abadwako a wɔn tena ase na library ɛne ɛka bi a yɛtete ma agadifoɔ no wɔn nipa ɛka ho bi yɛn na pɛrɛmpɛ no wɔka ho bi ɛdwa da a yɛtwa mu yɛa na pɛrɛmpɛ ɛmra abɔnten ɛmɛka sɛ saa kɔmitii no wɔn ankɔtena ase yɛ sika a wɔn de agadifoɔ ɛmɛ mu yɛa ɛyɛ sika no ɛyɛ atwamene no ɔnka ho bia na me nua no mɛsrɛ menim sɛ madwuma a moyɛ no deɛ asɛm ɛbɛ sɛ yɛabotumi awurawura ɛnka na momɛbusa management no sɛ so gyina a wɔ mo agyina anaasɛ sika a wɔ mo ɛmɛadedifoɔ tua ɛma ladbill no saa akandifoɔ no wɔ mo ɛnka ho bi na prɛmpɛ ɛnka ho bi anaa ebi ɔmɛti sɛ wɔ sa ɛkasa ɛfa mita no ɛho mita yi yɛhyɛ aseɛ anamontu a mo ɛyɛyɛ mo de krata ɛkɔma board yi mpanimfoɔ ya na ɛyɛ so source mo ankasa ɛna mo pɛ company mo pɛ sɛ odi saa adwuma ne nyinaa na bra mo de kɔma board no ehunu sɛ sɛ na mo no ɛde abɛto wɔ mo anim no wɔn mo edi akyire a ahwɛ na daakye ɛde asɛm bi aba efisɛ na emu ɛyɛ rududu ɛna wɔn mo ɛyɛ sɛ wɔn mo yɛ open tender process na Ghana ha procurement na hyehyɛ yɛ a ɛwɔ hɔ a yɛde ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ mbɛ mu ɛda hɔ fan no yɛde saa hyehyɛ no ɛyɛ adwuma sɛsi yɛ minim sɛ board no ɛtu saa anamɔ no ɛwɔ open tender no na yɛdeɛ yɛka kyerɛ board no sɛ yɛka wɔn akyi sɛ open tender no wɔn mo ɛmfa nyɛ adwuma na mmom wɔn mo ɛnkeka wɔn ho na adeɛ no ɛkyɛ a na ɛdwo so sɔɔse no ɛdeɛ bɛn ɛna krataa a wɔn de ɛkɔto board no anim wɔn hu ne yɛ ɛwɔ mu nti a ama wɔn ne wɔn anyɛ adwene a ɛnɛ deɛ wɔn sɛ wɔn ɛbɛsɔre bio yɛka sɛ nana prɛmpɛ ɛne n'akandifoɔ no wɔn alusu credibility ɛwɔ edwa yi emu ɛnu nti sɛ nana prɛmpɛ ɛtoɔ sɛ wɔn san ba abɛsɔre ne new sɔre kora wɔn ɛbɛsɔre ɛnyɛ adeɛ a agyadifoɔ yɛ wɔ dwom hanom wɔn ɛbɛsɔre ama yɛn yɛdi wɔn akyi sɛsɛde wɔn ɛnfɔnkɔ yɛ biribiara nti deɛ yɛka sɛ management ɛne board no sɛ open tender na wɔn so wɔn yɛ ɛde apɛ mita ɛde ama agyadifoɔ no ɛnumanim yɛ ahwie da ahwie nkɔ ne ɛde yɛ no wɔn keka wɔn ho na wɔn ntumi ɛma meters no ebi ɛmɛbɔ so biara mu na saa haw yi a ɛkɔ soɔ no ne nyinaa ɛmfiri hɔ na sɛ nana pɛrɛpɛrɛ ɛne n'apɛnfoɔ ebi sɛ wɔn alusu na sɛ wɔn etu saa anamɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ agyadifoɔ no ebɛhunu sɛ wɔn ɛyɛ biribi a yɛka kyerɛ wɔn wɔgyina ho. owura no gyamfie ɛda mukuo no ɛda so gyina ne nan so sɛ yɛ kasa yi. Kumasi City Market Traders Union mana maame eku a yɛ register no yɛtumi egu ekuo no ama no ɛyɛ yie ɛna mmemme sa wotu so wunim de paa sɛ Ghana ha enipa kuo bi ɛka wɔn ho bom sɛ wɔn ɛka wɔn ho abɔ mu a mmara bɛyi ɛna esi kwan sɛ wɔn ntumi ntu saa anamɔ no hwɛ deɛ ɛkɔ soɔ no nyinaa no yɛpɛ sɛ nana pɛrɛpɛ ne napamfoɔ wɔn ɛteɛ sɛ deɛ wɔn ɛnenam no wɔn yɛ anansi a yɛn nso yɛ ntekuma na Ghana mmara mu a mmara biara ne hɔnom a etimi ɛka sɛ nipadɔm biara wɔ baabi sɛ wɔn ka wɔn ho abɔ mu a yɛtumi eyi saa ekuo no egu ekuo no nso ɔpa akɔ register general yɛ register eti ɛwɔ abɛn mu eti wɔn nneɛma a wɔn ɛyɛ ne bɛbɛbɛbɛ ɛnenam no minim sɛ ɛno ɛnyɛ ɛho asɛm na yɛka ne ha na yɛka kyerɛ ne sɛ wɔn sɔre ɛwɔ dwa yi mu na afei na wɔn ɛbɛpɛ credibility ɛwɔ saa edwa yi mu a wɔn enyina yie na yɛka kyerɛ wɔn yɛn sisi a yɛyɛ adeɛ aka ne sɛ yɛbɛto aba yɛyi yɛn mpanimfoɔ yɛnim sɛ afi a yɛwura mu yi yɛto aba no yɛbɛto aba no yɛyi yɛn mpanimfoɔ yɛnya nto aba so yɛwɔ interim executive
ya me make say many secretary ya hwe ko no so the new members edi ekita ho enti ya ka che na na pepe ene ne nkofo no nyina ne say omo ya age onokwa omo ju omo ho omo ju omo so a abeto emojam ya omo aye no say ye hu omo say omo ye agidi adu jamfie aga eno adwobrɛ why asɛm ye bɛdi akyire na ya san so aba mu bie ma ba hwɛ sɛ ne yɛsiti ankasa eti kwa kwa to ye why Monfrɛ management afa ɛyɛ committee a wɔn ɛpikyɛ library. Abusuafo wei ɛyɛ kasamafoɔ de ma Kumasi City Market Union. Owura akwaku adujamfi ɛna yɛne ne bɔ nkɔmmɔ. Abusua Sompa 93.1 FM yɛwi aprem to break ase na nsa no bia wo bia no yeguso a yɛbede ma mu sɛ gya wo Kejetia adwomu no mu a na asoso am yehu ne ekɔ sisi no akwakoyɛ we can de wo so no dwomu na wo no for message bra say na mo nsɛm ne sitie pa light bill semi ye nam so mama toto to mo shop mu sɛ agyina mo abɔ ne yɛde gyina mu mo mite yakwakosi sɛ nie mo fa ho nsɛm ra na agya yeguso yɛbɛka sɛ no ma mo no yɛbɛkenkan ɛde amamo yɛtoa so na yɛde mo akɔbo ase abɔnten so na DVLA Driver and Vehicle Licensing Authority a etwa ne tiaka ne sɛ DVLA ɔmo pɛ nimpa a ɔwɔ bo ase abɔnten so no wɔkyɛ sɛ afi we de sɛde asɛm na asi o sɛde asɛm na aba obi a me license ka o ɔmo kɔ adwuma so ɔmo sisi wani bedidi saa nom suo saa na ɔma saa asɔre kɔ kai obi ma ɛno aba ba register na okyekire mu wabra no ne Sompa FM nsɛmtwefo di nkomo ne yenti a amba sese wo mo eti office na nso bia e me register ne car. Last year registration metimi akase so kase percentage metimi compared to last year January this same time any January this akase last year no adwuma say this year the same time because cars I registered last year the same time no now it's running about 600 but you see I know you have in the year hit 500 due to me say number of vehicle registered above from kakra so many factors can be can contribute to this problem. Last year not just say nema moye diama Ghana for yina intino ya home kekan ye de talkers no eba form but ye bompa say afiwe no nema be ye na chese yetimi aboy humodin say last year though but send ya shase ye bompa say nema besesa na obia watimi aheha no na the person or did the sika no why edino so bisaya ultimi say nema aba form kakra the same time compared to last year say DVLA ye office no ebinum hu no ti say baby a no go area sabi ye sorry anopa ni dware ebetema officer ni expected say your client ebeba ni asebo iti ene Ghana o person be ye adwumedie bia o DVLA office unhia any middleman bi obedi wani walk to the office o de uni mo bia ka so rehwe manager no na me enye ya adwen say agin say uni mo bi o DVLA ansana obetimi edi dwumedie bi semre no atwam bibia ye dui walk to the office ka wa adwen kire panyini say adwuma mpese mi ye Abusuanti we opani kwanchefo wo ko boase abonten so a DVLA wada no opani Edwin Ofori na yete ne nkan ayekwa ofeso South Kopon mu wasante mantemu na kra friend se brekum eho ane yadui adoshe bia wote brekum no ne potamu na ekoto asra ban sa puntunyuma no wo so nya bia eye pa yakan wono mo kire se brekum kro ne ba yenye ne na so nam sempuntu nyuma abo wo mu nti sabi mpredua seduruma bi na wokokro ni mu a aya na akwa setiti kro no enhyada nko yie saa won mo kire se ne won mako anye enkane akra de bobo sempo obi yade ababi o de nipa ne beko na akwa ya rehwe no eno so ho asem ayeboache bidin ni nyina ka ho bi ama afempem yenu ne aduonu no wo momra hyebadwani aba ba hye abo akese ene emu brofo de yenka ye won mo gina so to abama no se o anya hwekura no won mo nyamfo iba no betena konya so a won ne MC yi betumi abibi na wo mo de aboa
One more to Obama 2020 year no one no what fair crack cannot be rich. And no more chance on your man who question a hard journey pa. Jomoko to a cinema panis at Daumo, Brekum show, a comma gana who to a bibia, one training and Franco. Ye bele kum ha ye tie no embutuo bia ni ha da bia wo mo nam kwa so beto aba wo mo nam kwa so beto aba wo mo beto wo mo so mo be ya ma ye wo mo nye no mo ja hoko e ma ye wo kure mu no ani so wo mo nyanyam ye nya adwuma bia anya empere wa nyinsan na atukure akola 17 years wo be hu no wo mu ware se bia wo akabia na se ya de akabia ha no so ankasa yete no ni ka bia wo kurum ha anajo or this any part of the cup. Tia this kini here light. Near panos to the name maso ye work with no. Be what a croqueton ma na banet mama man do inside the Juma Cathedral. Maybe so ye could have been. May I say, dear, may ye would yes, Rabani. Say, Master, one per Juma Cathedral be may send yes, about some year. Yes, you have been your yes, you have to talk to me. And what children Yaman Bonnie Bawa Baidu, Abo Modern Assembly member your own Patam Ho, where my young for Simon Abu Green Sudin Como, a managing sim. No pɛɛ ba na yɛde nsɛmia ɛto ma ndi ani ma MC hyɛ yɛbɔ tenka yɛ kwan no bɛpɛ assembly no kwan no I think the last session ɛkɔ no kɛsɛ ma yɛ family na assembly gu so ɔyɛ adwuma nti tenka bɛpɛ fuel nanka for the main time no kwan no bɛpɛ twa no kwan ma yɛ kwan the same thing the kwan no da so da ɔtɔ no na kwan mɛ MP honorable Dr. Pupu Sana mɛ de kwan mɛ san de to na ni kwan no at least yeah if you find about be a say no more than crown and some because I'm on common way but I think cerebral for this might something like that and there be a say for truth no quite really not say but who are to say something I am more and the home going to you beside not na guy say the you big blood be from one to and it me na my dey ya ma tu bottom my assessment Assembly member ya wo brekum ne Potamu when my young for Simon Abugri and watch mu no se bosa no de na shebe dwafo no won ma ba hye do no a na so sabe ye be ya adwuma no ani asem Abusan famon free brekum abonten so ne famon ko eye National Cathedral in Komonim na National Cathedral asem ya baby abefa bia eno na manfo tutu na sere ne abase de ho nkomo titiru ene ensem a mrasbe dwani obo mrasbe dwafie ma dehye a wo mo north tonga baton peso aso na bo Samuel Kejetia blakwa ede betu dwadefa prophet Victor Kusibuaten ho na nam so ma National Cathedral mpanimfo de krata ba bonten Emma Sambaka Shen so a efrimre beto dwase prophet Kusibuaten eye Kejetia blakwa nsensemi ene ewura no mu a no mo National Cathedral board no so a wo mo edu o madwuma to wonom enne o mo tifie wo mo nkrata o mo twro de koma mpanimfo emu nsem binom ahyase epiepie batitiru ene osofo pani a oda Lighthouse Chapel asafuna no Bishop Dagwood Mills ne krata o de koma mpanimfo ede na dwuma eto honum se obeka board no ho ama ma hye esi National Cathedral na de ama mayi na busuya emu nsem de bebrebe buburuja che fried rice won yema emu ba akoye se o se edru baabi no mo committee a ono Dagwood Mills o asem obeka no na o mfa obusa se asodan na mo si yesie no ehun sika firi he na baabi e firi no wo ya no wo firi he na contractor wo si dino kra so dino sika se ne yede manuo na dino kra no anwea no ye to ne se nie chese mu nsem obusa bia na mpanimfo mfa nya adwuma enne ka ho bie emode na adwuma etu honum na asamba ko kan so ye se o se contractor na wo hwa me ye si dino dino kra won fa blog nko bo fom no ne ya sha se ye tua ne ka bosumi su bia $40,000 ni atam e de akwa koma kwabrane so so wo ne tenase na kwesi brone kan sa Kejetia wo drum dino
a ye ba besie no ekwan ye fa so ema owura no wo mo de adwuma ne hye ne nsa obusa ho asem fichi obi a man no besi ne ene wo de ne krata akwa akoma mpanimfo yi na abusua nam so ma board no mpanimfo e de krata aba bonten ayi osofopani Dag Heward Mills ano na omo nsemo mo ka nyina ne so omo ka amana te ase se enya abri bia obekire wadwene e na wose ye fa nya adwenkyerɛ bia so ɛna wɔ se yɛde yɛ adwuma na board no wɔn dɔɔso pa na wɔn wɔ so obia de ne nsusuɛ ɛna adwenkyerɛ ba na wɔn de ba saa no a edu baabi kura wɔn tumi to so aba na wɔn to so aba baabi a dodoɔ no bɛkɔ akɔ gyina no ɛna wɔn de yɛ adwuma nti wɔn ka kyerɛ ɔsɔfo panin Dag Heward Mills sɛ so ɔbɛka ne saa ɛna abiri bi ɔde na adwenkyerɛ bɛkɔ wɔn mfa nyɛ adwuma no ne adeade a wɔn eyi na no sɛ adwenkyerɛ no wɔn yɛ nipa bebree na wɔn wɔ board no so na obia de ne deɛ ba na wɔn ato so aba baabi a dodoɔ no bɛkɔ akɔ gyina no na wɔn de ayɛ adwuma no nkyerɛ sɛ ɔde ne nsusuɛ ɛna adwenkyerɛ ba mpempina no wɔn mfa nyɛ adwuma abusua egusu agyina National Cathedral nkɔmɔ no mu ɔpanin bi a wɔnim deɛ ɛfa ɛtoɔ sɛ so sɛ sua sɛ yɛ kuma sɛ yɛ adantamu ne gye ho ɔpanin Francis ɛyɛ T-boy wɔde nsusuɛ bi ba sɛ baabi a gyina sɛsɛ no wɔde ɔbɛsrɛ ma mpanin sɛ enka yɛyɛ nhyehyɛ bi ɛma nsɔre no ɛhyɛ aseɛ etuatua ɛtoɔ ɛma sɛ sika no yɛde kokosi National Cathedral na enka bɛboa sen sɛ ɔbɛn na adwene sɛ yɛgye sika na sɛ Ghana ma de hyɛ ɛtoɔ a yɛgyegye ne kakra no a yɛde hwɛ ɔma yi ɛno aso so ne yɛyi bie ɛde akɔ akɔsi asɔ dan de ama Nyankopɔn ɔde saa nsɛm tu gya wabrɛ na nɔpɛ yi na ɔma hene yɛ dubu akye atena se a na ɔma wiase nyinaa kye ɛwɔ ade akyɛ bi adwumadie so wɔ Sompa FM ɛne Sompa TV so ɛna ɔpɛne de nsusuie bae sɛ wɔn de ofi sɛ sɛ ne ɔman Ghana yɛgye enyamesom ata yɛ ni ase na ase yɛ nyinaa yɛ ho sɛ yɛ Yesu classmate fo yi kɛbɛyɛ a ɛnka yɛmfa to bi mmra na nsɔre ne ntua na nka yɛmfa nsi National Cathedral no nsusu yɛ ne sɛ yɛnyɛ sika na yɛmfa ɛnsi dan no deɛ na kristofoɔ a yɛwɔ ɔman mu a yɛn nyinaa yɛgyiri sɛ sɛbe cathedral no ɛrepresente ma yɛn yɛ faith no deɛ na nkagya asɔrefoɔ yɛntuata nti for the next 5 years no wɔmfa le biribi ɛma asɔre biara na nka yɛntua yɛtua na sɛ yɛsi dan no wie a na nka kyerɛ levi no na yɛgya mu na ɛkɔ ɛnte saa deɛ a ɛgye sɛ ɛhɔ na yɛtutu no wobɛhu sɛ ɛbɛbɛyɛ ɛfɛn sɛ ɛbura kɛse a ahwɛ koraa na nipa kwakotom bebree na yɛ support ba yɛn nyinaa yɛatena hɔ ayɛ ahwɛ ha ma yɛtutu hɔ awie nti yɛnya ama ne sɛ anaasɛ yɛnyɛ ne dɛn anaa yɛnkɔ sɛbe yɛnkɔ yɛ nuanom nkramofoɔ no moma yɛ sika yɛmfa ɛsi saa National Cathedral daabi yɛyɛ ne saa yɛnyɛ yi yɛmmɔ mmɔden na yɛn nyinaa yɛnsɔre sɛbe na ɛmi aka yɛ no obiara nsɔre ne yɛnsi asɔre dan yɛsi abusua nti papa yi kwasi brɔde ka ne sɛ wɔyɛ tax analyst Francis ɛyɛ T-boy ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ no weyɛ mmerɛ a na ɔne ɔma hene yɛ adubu akyɛ ɛdi nkɔmmɔ de afa National Cathedral ho ɛna ɔde saa nsusuɛ wei ba ɛsɛ sɛ nkama mpani wɔne no wɔfa ase kenofiri ata a ɔyɛ ɔman Ghana yɛ so afo wɔyɛ sikasɛm no no ntotoɛ soɔ sɛ nkɔmmɔ de yɛ adwuma nkɛ bɛboa na nkɛ nsɔre no bɛmfie num ne yɛyi asi hɔ no mu na nka saa atoɔ no yɛgyegye ne kakrakrakrakrakra ne yɛde asi National Cathedral na de yɛahyɛ aseɛ de da tututu fam hɔ no wɔnwe a na ɛkɔ akɔda ne galamsey amana kɔda akoto mu a na akɔ akokunkum nipa na ɛno akyɛ so mpa fam nsantwɛfoɔ ne kumase ma de hye ene Ghana ma de hye bi no mu di nkɔmmɔ ebisa wo no mu sɛ nsusuɛ wɔ yɛ a ɔpanin yɛ de bayi ɛbɛboani bisisu sɛ ɔmo de ma nsɔre no na ebi abosomi bia asɔre bi a wɔ Ghana bia sɛ 500 cedis ɛna ade bɛba ɛne mo yɛ kyɛn sɛ ɔmo de gu obi a sɛ ɛna sɛ bia wo wɔ ho na wɔ pɛpa sɛ wobɛtumi ɛde wo sika na ade bɛkɔ deɛ ɛno deɛ ɛyɛ okay ɛne yɛ waa but ɔmo kyɛm ansɔre na me deɛ tumi deɛ me support paa sɛ asɔre no bɛtua monthly sɛ 500 cedis kora ɛno ka bɛbɔ ma Cathedral no yɛsi ne ntɛntɛm koraa ɛno ankasa deɛ ɛbɛboa paa de sɛ asɔre no a yɛsi Cathedral no a yɛsi ama akristofoɔ ne obi biara na yie mu no paa deɛ wokɔka kyerɛ obi a wanyi die sɛ ɔno no mmra mesi ɛmfa ne sika mmra ne yɛmfa nsi saa dan no a ɛsiane sɛ wanyi die nti ɛbɛyɛ den sɛ ɔde sika no ba yɛn ne kristofoɔ no yɛte yɛn ho ase no deɛ yɛte aseɛ nti yɛn nyinaa yɛbɛtumi akeka sika bom na yɛde sika no akɔ akɔsi nti nsɔre a ɛwɔ ɔman yi mu nyinaa nka yɛnte yɛn ho ase na afei Pentecostfoɔ a
ɔmo akeka sika bɔ na ɔmo de akɔ first before ɔmo akeka sika bɔ na ɔmo de kɔ Roman. Na so ɔmanpanyin de ɔwɔ sika sika no yɛtu ɔman yi so yɛtua tax eti sɛ wɔbɛsi asɔredan a wɔsi de hyɛ ɔman no animuonyam wɔsi so adaakye ne din na ɛda so yɛnea akyirimafoɔ no ba a ne din ne yɛbɛbɔ sɛdeɛ Kwame Nkrumah yɛ nneɛma bi wɔ Ghana ha ne din da so ɛte yɛnum no saa na ɛwɔ sɛ ɔmanpanyin so wɔyɛ boa ɔman no na obiara bu no sɛ ampa wɔbɛdi ɔman no so no waboa ɔman no wanya nti so ɔmo gya ama timamufoɔ no deɛ timamufoɔ no yɛ adwuma bɛɛ ne yɛyɛ abusuanti we Ghana ma de hye binom a ne omo kokodi nkomo busa wo no so omo ne onumunyamfo no be ya adwene ana senka yemfa to obi mra ye be ya asore no nko na betua na nke de asi National Cathedral no eno na amanfo de omo nsusie no madwenkyere eba efa ho no na yenkwa oma no so ne ne Elder Francis Atakofi nkodi nkomo Church of Pentecost asafono ne fa ewa Santemampo abonten so no enumu na osomo na osrese kane sofopani ano da Church of Pentecost asafo ano Apostle Professor Opoku nyina National Cathedral Board no wodano no ebe ya papa no mfo na dwumanto adintia Elder afisiapa afenko meto yen na mesan ho na meto abio amen amen na de na Elder wo say what sorry penny me menka is what so penny because when you baste was aye what so penny also on resign say National Cathedral Board Chairman. See nyame dwuma no ye adai. Yo, Libya Boga me da say. We no meka na say humble appeal adesrede na me de esre. Sebe ye nyina ye papa no no. Na ye hwe soma wasoma wo the Church of Pentecost asafo no so a. E kon kan papa na eso ye ni. De di kan no ye bo ni din so o meka board no ho no ye ni giye pa se ye papa yi nyame abunu bi na mpenifo so ho adwuma pa a wa ye de amasafo no na obeka ho me fa unko akire kra gomu afete ha ya ye hwe Pentecost Convention Center na uko ho no mo a project wo ho no ma dan sisi ho no etese kru oman yankasa ni nyina no was done by our own father under the leadership of Professor Opoku nyina na yehwe dimpa waje de ama no ho dimpa waje de ama asafu ya na otwia mu na ntia beba de fa National Cathedral ye ho na me srese nsansam eboba ho no abia nke papa emfa na dwuma no emfa nto ho no as chairman if say ohwe nsama ezi nsama ekoso nsama manfo kana to save the image of asore no eno no ankasa no ni dimpa waje ama no enti na mesre we no aye humble appeal aye sre kaka promise say ebetumi a nka onye no sedia adaroma ye kan ya enti reason no Elder adai ede na ekoso o National Cathedral Board no so de na ekoso a ufi se ebegu no ho fin enti onfa na dwumanto no mo se National Cathedral Board Chairman yo boga ami say yenyina ye wo mamu eni enche bia sensamba ni nam ho efa Honorable Kejetia Blakwa ne release bi odeba ye afi ma asofo mpenifo Dr. Mills ene one pastor Dr. Williams omunyina no omo atwem ho de afiri ho ni nyina no se ohunu se nyoma bi ekoso no efa transparency bi ho no u share release kra na Dr. Mills de ba na se nyoma bi ho ekoso kra na ekoso ewo nachi Elder Duncan Williams the owom name my Doug Heward Mills na what resign sure Doug Heward Mills ohwe ne release odeba na ya de no ana say enuma bi enkoye on his part na man de resign ye etira me hunu say ebe papa say nkai papa ehwe ne dibre osoma wasum asafo no ene de waye de ama asafo no titiru ene sa Pentecost Convention Center me kan ho asemi oga enye ska ketwa na ye DSA project you ska pa na ye DSA project but we nyina no it was done under his leadership the National Cathedral na say eye adekitwa bi krama no so nko betumi aye eye de say bo ni din so mbe ye penny na yomfansi nyame asori fi say waye bi pe
nanso ye mu ni say sɛbe ɛbɛyɛ ya sɛ yɛbɛbɔ din na yɛbɛbɔ ne din na ohwɛ bi a write ups bi ɛkɔ so commentary bi ɛbɛkɔ so na yɛbɛbɔ ne din aka ho no some of us no we cannot stand the pain emotionally no ɛha yɛn ɛno ti na me hu ni sɛ me advocate sɛ nkɛbɛyɛ a ɛbapa yɛ onsi fam me kan wɔ ho boga me kan no ebi a na obi wɔ fie a deɛ me kan ɔne me yɛ adwe paa nanso no onya platform onya medium bi onya opportunity bi no credit na asɛm a wɔkɛn Inti elder wo can say no na say ne wo de krata be kwa koma Pentecost mpanimfo ana meboa because ebia omo no bamu a na edi mu ana meboa. Oh yes, krata no enya nkoye no nsam de enya dru hodada onse metira wo si introduction no. I'm an elder of the church no was nti mini baby asem we no say we akwakodu enti say officially no ye better da ayesa the weekend dia that it is well accepted. Can you say na just had sorry no of the can for ho prime did I say mo be man resign na. Oh, from where I sit in the America say Jabi if it's a menti bibia sa menti bibia we ni e mi ankasa personally na mi ankasa no me advocate sa and I can say we are me can say no there are other members there are other officers there are other elder matuase o de ja unse wo na o de sa appeal we yaba enkomo we afi na sha se ntu de me mfansi abrano no ye besa aba pinu so bi susu de nsusu ye foforo ba na ya aba pinu obusa se ne osusu besi aka de afa wonte ewie de ye da se bibia ni a ye be ma wate yenka why yo ye da se pa we Elder Francis Atta Kofi Church of Pentecost asafo no efa ewa Sante Mampon eho ene osom ene osre se Apostle Professor Opoku nyina board chairman at the Man National Cathedral and I'm with Sama Bahuntino, Cobesre, on for the Juman to one more, like a National Cathedral, no, on be any be our Mayan, Yana, home races. Ghana Fue! Yay! Fido Assisemo! Man pitch more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwan, ya add the Fido score. I had the Puma Unya Bessia Cassia, and the Insihu Kakra Bipe, and Tifa Android phone. Now install it Fido app every Google Play Store. CCR. And now dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia untieska ansia ma obesia ekwan abefa enya loan and say ube download the app no e Google Play Store. Fido Fido endless opportunities. This is 93.1 FM. I was here but was so much brother ye ko akunfi dunkwa o anu onfinfi mantemu na ne to tia kire se wakumo wura bia ne fie no keka konfinhia na duasa ewo Pentecost asafo ye no ewo akunfi dunkwa no nchen ho pe na wa abra manfo kwoto so no na chese block bi ye de aboro no amana bubugu ho ane enua hodo ne ayon roso de menka ne nyina dagu ne nchen ya busua wo ba yen Facebook ho no mu a wura no na da ho no aya Sompa 93.1 wo wura no wa isu se wanya mfie na duasa na nipa binom yenim nipa kura wo mkodi ni pabra sa ene wa firi mu no wada in Facebook ni YouTube ho anam so my amar boni Eric na kwo ho ne ade hye binom di nkomo bisa wo msa show wo mu nim no area ho no mu ana ekwa ba so ankasa ene ofa ya obeda ho this has be a baba no ehu na hu ade ba mahia ende se principal mo bo na wa hwe na we na ntwa ma ohura anada ni mu framan ofa oba kuma ade yarbe na ade ba brehe nti hu kasa ye bo no ho ne eka fa wa ne ye bo ye sere de wo bo he me principal na ba na oba yi na afio so onti ndam da oba ha ya so ye na ni oba ya de obo ye hu baba oye indicos aso dan was first na ote kwan ho na wa we da ba aso dan ho nti wo ya ka fa hu kase abre ina ye kuma onye aso we onam de onye atafo ne ye nyima de so pochi am abun de na am ye bu ko ye ntimani bi o chine mo bakan le o fidu nko hampo na waya de ma de no so yimpa no waya na ade no wo ba ja no wo de to ekwan ni mu ba mu according to what kwahwe no was to
ya ka no but Mungu ayada akabwa. Unda wochuchana. Ando obini ntumi nkyerɛ baby a ohwɛ a ɔba abada hɔ. Na wɔatwa ne ti, wɔapa ne ti na ne nan no da no wɔabubu. Kan ne de me ntumi nkyerɛ na la. Kwakoni nti yakɔhwɛ yɛkɔ no da ɔyɛ ahomsan dɛwɔ wapa ne ti ina kuma bi ɛso yɛ bi ana pii Awusua wei ayade hye bia wɔn mo te konfidu nkɔmpɔtam hɔ no mo a wɔnom so kokɔ hwɛ bie ne no wɔnom di nkɔmmɔ ɛfa asɛm yi. Abusua yɛmfa kaseɛ ne nkonko wie wɔ Chiana Senior High School sɛ mbɛka hyɛ ne nso ama yɛ bi ekudi mampani na nado danko akufo ado batem ma sɛbi mpreduasa ne ma me nyina wɔnya ne ba bi kɔm de bi ma ne no wɔ asamado a ɛnam so ma Ghana ma de hye pi no akasa de tia sɛ kwada ntotofe wɔ amo no nyese bia mpapa ne mampani na nado danko akufo ado mo na na mom ɛna ne mampani na mutumi kɔyɛ ne ho sɛm sɛ ya dabi we de nya de wɔ sa kwada yɛ de tenancy di nkyini ne di maku na enam so ma school no de betu dwa sɛ wo mo ayi nkwada no adi na yidie no ɛba ye no Ghana Education Service mpanimfo na no mo nsa ɛhyase sɛ aniema na nkwada no ye no ansɛm fata nyesa na akwada ye tete akwada ba burukura aka kwada de yi a friend say Jimmy Batana koma ho nso nya ba bi sei no wɔ de kɔfofa na enam so ma mampani bam besrɛ Ministry of Education so wɔn hwɛ na wɔn GS mpanimfo nkasa na wɔn mpa so twe foforo mfama nkwadaa ne sense wɔn ebeyi wɔn di abusua nɛ ɛna yɛn tete ne sɛ nkwadaa no pam wɔn efiri school mu hɔ nom no mpanimfo ɛsa ma kwan ɛma wɔn kɔ school bio na ne nɛɛse wɔn nsɛsɛ yɛ kakyere wɔn du school wɔn nuanom a aka ɛne wɔn bɛsere wɔn susu behuru wɔn susu bɛhwehwɛ wɔn soro no wɔn fam hwehwɛ wɔn mu a ne nyinaa no ɛyɛ akɔ abasronko a wɔn ɛde ma wɔn enuanom ma ya nwɔtwe a wɔn di mampani na nado danko akufo ado atem ɛma GS mpanimfo hyɛyɛ si yɛ mpam wɔn mfiri school mu wɔn a mampani na nado danko akufo ado kɔpa akyɛw ɛde ma nkɔda yi so wɔn mpa asotwe foforo ɛmfama wɔnum sense wɔn ebeyi wɔn di enteteɛ ɛkyɛ sɛ disciplinary committee a ɛwɔ school mu atena se egusu a ehwɛ sɛ wɔn benya asotwe foforo ɛde amasa nkɔda yi sense wɔn ebeyi wɔn di yɛfa kaseɛ ne nsi na yɛna ase me de yɛde da ase anesa yɛde aseda ɛma ɛyɛ Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night Guest House and Event Center. Misro so pe baby na afia swing wawo bi ba wadofo bi ba besrao wodan ni swa single room self contained anase bi a chimben ho wonya baby amom na pe baby papa amoma da a Silent Night Guest House and Event Center. Ebia wo ye wedding wo ye ye bibi bia wo ye bia and I pe baby do wadofo akwa say be a honeymoon mu kra ne ade a Silent Night Guest House and ye comfort the ama wo hey wo da ho ne se ye ma breakfast and ye akade pinu ano ye befo a serene environment ya ye for the December medwa wasum weekend so no ye the live band kakra chichi lie na jamanfo akekoma no kakra omo be di banku eni mutuo eni fufuo Sunday so no nya asem keto mutuo no so no de papa bi a enya asem keto IPT asu ye bo a nya nkyerɛ ne ase police post no police station no janhye ne so wono mo a ene wo obe booking sia no afre 0540942916 0540942916 Silent Night Guest House asem and ye kadichiri we abe heba clinic ye see ye catch ro say yade bia ye tew so ya mo ada ne pejami kosi awie mu abusua kra nya ya na nka ba ma wuo mefa wo nkono for ni kire abe heba clinic na ya kase bibi dro ya ye de suru wisa for misa hwentia ne akakedo kakra wono no and ye de saw yade be ma ofri to panye ne ye mfa nyinsen hye wo da be ma me se wo yade kwa be heba clinic ne yebesa yade opese okwaku donsuro na ba no a wotade tworo won nantem no opese eso bai trewa wode ne ye large opese ye extra large anase extra large a maami abe wo ye ne simple kra fibroid wo yi wa bra won fa sekan enka wo stomach ulcer nom ene etwo obeyi wabara wonfa sekanka wo koko num ene manu amubu munsa no ma ya se ka modwe ni ade ne kra de wo de wo huro ne mpradwa ye sickle cell yade bema sickle cell yade owo akoda bi mebi wo no so oba fa akoda ne ko obehwe na ma wate prostate cancer ne enlargement so mema no o tutu ase hole in heart
na akoda bi wawo no opani say who the problem mami oh abe je second say ho test ne ho scan nyina wo ye bi ta no so apatrapa new site ho no mu a ena mami abe obutu for 0243 3453 92 0243 345392 and 05064 60 208 0506460 na yeno edin komo and afisi so kosi afani aka ne to aso na abusiamizo ana 5G drink here kan for the amount drink papa 2023 no one yede kro 5G no emo ahoden soronko ma wotimi ye adwuma titiru won mo ye adwuma den ye mema no kankan wo pendodo mo tu a abusia wo ba Sompa TV Sompa FM ya bronsa akese no ase aye wo so ame Shell filling station one mo no hotel no ntwa so honom 0246 270221 0246 270221 aperitivo bitters nso nie we free Italy o na aba na enyansa sade ya obenom no abro na da monten so da bi we de no ntesa we ete wonum amo atumi adidi ohu atọ wafuru no aye kapu no ne nyina ba ba ko bu on mo didi wia na ne bo na hyehye de se ya aperitivo beboaw na ne nyina afiri ho wo pendodo mo no watu a FA Masters Limited Obasanjo Road Accra Girls Senior High ne nche won mo ano mo anaso de ko supermarket bia mu drinking bars ahodo benya bi no wato 0505 536 302 0505 536 302 and 0245 734 952 edini ya FIDO fido yankwa bobo siane ho ntoyei 2023 ne yawra mu no emaka ni wanim bo star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash na wodem de bedin ka ba 200 Ghana cedis na benya free wakono 3000 de kaka ho na wodem pa fido sian kan tro se wo mu ni agent wo ba bia wo mon kan tro se sendisika na enso yen sendi bi mount ya na wa hye nso ede amaye ye gina we so ye de nsem ni nyina esi yemfa sedama news team ni nyina kuku Veronica Jando akosua somoa wo hene ni ama crunche afia ajewa akode nana ya Grace nso eka ho bi Erica Sarmofi enna afi Sompa sunyan so chiami ni mo akua yakwa bro no man nkaye no yedamo ase MC a hon so won momodom bo aye aseda enkamo ya soro so kwa nuano mienu ebetena se kenkan yi bedi ene akosua ajewa akode boaten menemi nana ya bo amalivi aboga Dimpa Natural Health Clinic. Stomach cancer, last stop. Etiefo ye fra me catchere obi. Makakwa vegetarian ni de. Wonim se mapon din ho hia me ye pa. Enti enwunu tom na se ba ne se me pensa papa no ma. De me hia ni mizo fruits drink. Ye mfa duro bia nso mu. Eye natural fruits na se me hia